say Dr. Boamah o yere na ne su ne ne ban te say wa woda di bia fa me ho bia na mabusuafo ne nim ndi ukobusa mabusuafo no a na mabusuafo na beye wase efi say omo na ukobusa be ma nase e wo ne ho ye ma nya di asewo no enti wo kohia oba ne be ma oba bi na wo se o ehin na ye no ma pe bantwa ba bi atena na ma pensa bi asi yi na mu twa boso na mu bopuo na je say no ano no o ma mi tufu awuntie o na je say mu de mu gimani kwa no da bi etese ubisa na sunsun famu soso etese wode mpaebo ene akwankyere mpaebo no ubebo na wasan wo akọ obi a wono so wo nimde anyame de nimde ana ohunu ade asafumu e beka se bia yesi beka se adifo bi a ohunu ade no kwafo onye de obedada wo enye de bonsama adifo na wa kyerɛ wo sɛ safie wei ye nware mu na mpo sɛ ko ware safie wei mu ana kware sa wo ba wei a awo de awo wo hu bi mpo awo wei ko ware a aware no kura eni gina aware no begya wo kwan mu eti sɛ mu hu a ye nuanom nkramofo de omuta ye abisa na wo mu ehunu ade no beka kyerɛ sɛ wo ko ware sa wo ba wei a ebia aware no mfie nsia pa mu begya aware enyeye anase mu be ware nso mu ngo se wo misa sa ade no na wo kwa wo be kwa kohyia enwoma ne din ne sei ujejireje enti wo misa sa abre ya me no wo kasa yi enso wa ujejireje ni ma konso na wada ne wo sadwe am ni ujejireje yetu ne fu na wantie ana bodin so agya bodin so akotwa tro ase me so me ni ba nje ntro mema ne tumi twamba na ase da piesie bi wo ba bi a enkoma akosua poma wo se akosua poma tu anamon ekọ odinsini bi ho ama odinsini ne ka kire ne se me ma waduro bi akosua poma no ono na ne boadi na ti dada ona e boadi yire no ana ne bufu se nka oni ne kunu e be chayam so mo na ana maami bi a oben no one ete ben no ona be tu no fu na futu no ka kire ne se obi nyasa ekọ dunsini bi ho kamoni bi ho ema kramoni no e ka kire ne se ukunu no oni ukunu ba ba chi ayam a fa aduro ni hye wanum na se aduro no de hye wanum na obie wa no abebodam de tie ne se afutu a wode ma no ne se oba bi ya pese wa ware yeyi a ye de nso onyu na dumja enu nti se ukunu kasa ne bo wosoro no kawa no tum nkasa na wo yedin a no brebre ma ba to ahode no bie ne ho e chen madwane eti oka twena mentwena makoro esuan won se wiase ayewe obakofo nko ti be ma ne ham a na nakoma atoyem ne mo oka na oka atotoro bebam awarja ye beba enti yenua akosua poman watimi de sa futuo no amaame ne di tu no enam obi okodu nsini bi ho no ma na duro di gina nanum se ukunu kasa nkasa no wode sa futuo no tu no ma wono so ne kunu one ne wo ma nwotwe omugu so te se okotwe mpran nyina achi no wasan ba ne kunu se mintimi nyai me yere ene me ma ho na me medi wachi die na menya efri se nani aba ne ho so sa na oba papa ba ekura na te se me yere die me de ye ni nyina achi oguzo teme ho ada na me nkofa ma ade sa yahwe ni makon onana ebra okowale nsuno waye no onana tunufo mo ana wanti se mo wale sa abai mo ana wale mo na sese wokoja awade mo ne papa se onyine nachi nti awofo bia nkojine nachi se obi ukoja awade na se awofo nyina wachi a sa awade no ana wajai ne dimu obeda ajai untimi nyai de tie ne se aware ankasa wokoware a ese abusua ta wachi baby e fafro ne ho ne efasi amane na amamre kwaso amamre ne amane kwaso o se eja anase busuani so obi ko ware won tie busuani bi akeke anase ne busuani bi akeke so obi ko ware no o se o media me won cry o me maame ni ha me papa ni ha me papa busuani bi ani ha eti o namfo mu nkogya me na papa me sere gina wo se eja mame na wo so gina wo se na mame eyamfo so akese pa akamfo bu baby se akwala bone na ne papa wu unim de ntia be ma obi ani ho ne papa e ka se ne papa wu da ni se o papa wu a ni dia defo ya o papa ti obi a we akwala bone no ni papa wu a ni papa dia de ni wo na ebuza so papa we ya wo se ni papa de wu na we de odi mi papa de na de odi papa de anya papa nti wo ko ware a nye de odi papa de na e de ko gina wachi ti akwala bone na ni papa wu ti papa nsa wo wi ase da ti busua no enwu ya busua dua yetwa se busua dua ye ntwa de na papa no betena ho da ko se nyame beba enu nti se wo ko ware a wo ye se papa busua ni edi wachi se eja na maame busuani edi wachi se enna so ate ase na omo nyina akwaji aware ne de ma so pese o chese onipa bia ya wotu abusuam nti ensese opu abusuam wotimi mpo abusua da ho na ofuru mahye tene ase abusua dua yentwa unse na no me kasa no me ka se aso aware nye asofo de a
nyankopɔn bo aware no wamfa ma esombi oboma anipa usum nyame o unsum nyame o utimi ware wo ye buddhist Kenkan Christian osombi a wo mu no utimi ware eno so be ko heaven sa won ko heaven utimi ware na mmom aware ho hyehyɛ no esombi a wo mu no ɛho hyehyɛ no ye pepepepepepe wo ye konfo wo ye dunsini wo ye sofo wo ye osombi a wo mu no ekwan ye fa so ware no ɛyɛ baako sɛ wo kohunu oba na ope no a kohunu abusuafo ye pene so de mawa kotua ni trade a ye frɛ ne danta se fa manager ne tua afayide fa mane na eti trade na ye tua ma agya na ye frɛ ne danta no emu abupen aduonum 50% ana se nchemu mienu na ye de ma agya ye de ma na a ye frɛ ne se afayide so ati ase eti se sa ne ma we nyina wankotua se wantua danta na se trinsa ama agya ana agya busuani bi ama na anye na so waware a sa ware na nya ware There's a fake. A fake. If you said the orgy twins are no papa, the orgy dantano. And you're not bushing any no. Yamin send him. There's a sample trim prano. It is a trim plan. If you said the orgy, papa said, will be better dear. Uti, and fancy will be a better dear. Now, the end of your deal. No, could you see come will be wabonting. Nanny Panagicano, Nasican counts are all the idea of many pan. Anti sanity and to quite you will be could you in some will be our bushing no G. No nyabusuani a honhom fam no onware enso so wo de wadwen yo se watua na se so mo ma yesa nyina no enu nyame ani dabi mo ne nimu enimu wo nyame ani na ensunsan so aya na tade ba ne se adwuma se ye ntokwa menti ase dadwene koda na wo haw musuo ne esan de ba mo so wo ba kura soma na onko haw bebre ne de ba mo so efise wa fa mra kwan ne so efise ba bi a ye fafro ne ho ne yefasie woni mama mre so a unse ya mane enu nti se wo kware wo ye oba wo ye be matie ne ye eye dien na obetua danta tuama bema busuani minim se empanifo bebre etie me oba bi wo a wo se bema na nhwe ba no enti mi se okware a me mane ntua eye den a papa na ohwe ba no wo ho a na se bema no a wo ya wanhwe ba no busuani bi wo ha mesre se mo mane betere mu na mo nya ware no na anya hwe kura no bebɔ mpaye bema na hira bema nyankopɔn se bema ne fie ni ti eti bema ne obi obetima hira ne ba se nyankopɔn nsi anamu yo yanhwo nimako mo ebra ogu awade wada no komiseni afede wo dwensa to ebro ma afede what ba de na ma edisun so abre no sansun so e de bre na efiri wono a na so odin o se ye ne menne won se aware no na nya sa aware na yeso woko e na woko ye isan sense so woko nti no aware na ani gina akogu e na osusu se na aware agu nti no nka na wari egu no obefa adwene akoni nchi te se oba de sefo no wogi na dwapade ekose no na nka obeba nachi abeka che ose papa mpa okaye na mantie ne de maso de ene me nenti masaba ti papa tumifo na kira me kwan papa na mefa so no na ode ye nsa we inse se obekwa ne papa ho akwaji afutuo na papa na san kira ne kwan pa no odifo Jeremia ngoma ne tinsia gichemu dunsia munko gina kwan so na monhwe na mummusa tete atempon no de kwan pa ne da na mumfa so na manya home ama mokra sabri kwan papa no wafiri so enti wo bre so be kwani papa akwaji afutuo na papa ya boa no nti wo de be yensa we na nsa no buru na tete wani so a wo ha no sensen okom enu nti mesrese mo mfa enye nsa we na emomu no wo mfa nye afutuo a wo bekwa akwaji woni papa ho efise papa ye Nyankopon sia na emu ba me obenfo nibufo said wa bin wa mamle ni amanim ye de wase papa eni nim dia de be boye mamusa wo itewa ensem biye bekwa kofa ko no course no nemum ansa no nkofo bebre edwinsa etete wo abrabum enam sasoma efuto be na ade be ma nkofo akosate bia wedum nyinam medase mesre pa se nipa bia no se ukote bia mu na se tibia na no odin na se wo ye wadwen se wo de be wensa sabre na wo se wasem no nemum ebra wakote bia mu odin no sabre no na ye de bo empire ne ye ben obi obetimi aboa wo afutuo mu se abri no hia obi a wo ye futufo na onim de obetimi atwe wagina ba bia o haw no ni odu be ko haw no na duagu bre ekwan so na mom nya obi a obeka so woni ye nkɔwe bi efise nsa no de wo we a nsa ne ti wani so ane haw no sensen okom de mesre se haw bi chite so a nya sabre ne de wensa na je se ye ba ye kofa ahoma no tifo no ye ba wi a ye ba hwe se nimako sesei won wale foforo anase wonya internet se no disabre ya bia hona tum hello number no 0302216561 0302216562 0302216562 make out say Adom 106.3 Kenkan Medina wutie no 0302216562
561. Now what? Hello. If I just out to free of you know mamma why they would hello. Where the fetcham why? You respect Niana. Yeah, respect. I shall my Libano Zone 5. Yamisha Papa. Yan you are doing today. Open Menoka over shall respect a cat. There are most many and I'm there working. Come and say, maybe a radio moon, not the beer or beer chumwa or Betsy Biacoso. Now, make sure inside the Juma or beer chumbia or taking Kamian Sawako. No, but show them to be inside the Bumajun and Mr. Teso. No, Quanya Menini, therefore, so I walk in Kamunu. Sabe, so we share John chapter 8, verse 32, or can you now have a paper? Oh, Kawara, the Canada Shano Kara will be shading one answer only Pana Okawano. It was you can't try no Kwana, no Kwani to me and to try and do. It's a girl possibly now, no, I am no Kwana in kind and Fisher, no, Eddie or how I bray also, without saying a Mishamo. Let's put the bossy papa ready in Shroud. Hello? Hello. Me ba cho do adom 106.3 can come you this in patch first and after Me den de Peter me ka se free kutoba bi down. Open me ma wa iko ane ejuma pa o ye bo man Ghana. Ena me chia doctor so ne ba Peter kote no ka sei. Doctor wa ben papa na me sua ne ma bebre na anwumre. Me afi na me si so a me ba na Niama Messia no, Mijidi say answer na me worry no, ebe boa me ye, money nyame ye adwuma, nyame kan bye bye. Yes, where does it radin kan ho, no bia nye pepe. Hello? Hello Agra. Aja. Agra bom today. Oye pa, na unso e. Nyame Adom me so me bom ye papa. Yo. Agra na ni obutu hini, ni enko ye monitor. Somebody father ekuapem mamsen. Somebody me will register Barbering Salom the dending. Na no kware ni Kenkan me de. Me kire ade a Kenkan me ye. Ade my tie fu a ye tie Kenkan men. Na se Kenkan me amba. Nanka ye mranti bia ye siso. O hawo ni ababere se bia ye femu. Ye mfan ye edesuade hu. Ti somebody me damase. Nde doctor so nsema doctor aka ni na no kware trodo ye mranti ye siso ba ne ye pese ye ware a. I was a yet me quabusium, near Quashe, Obianet ye, answer, near by Obian Wad near yet. Because I wish to share the year and I'll be your pain in the view of Busian Mato for say. If you are by way, say naughty. And now, Oko, we are what about waiting. No, Papa Mabesu soon. Now, what Papa Musachi says, no, I buy way the Mandacromas Rame, no, the Strana, a children. Now, Papa will say no. I buy we say me I'll buy an NDA and the Nicasa chronic to say, oh, you are any. Kenkan, Kenkan. I was say to meet you, Sadi Waby, yet chicken coming. Near to me the Bobra, near the Yedi, a by Uncle, my while we are good in the young prayer, prayer, you. Yet was Papa a month phone in a cap. Hello? Hello. Maybe I told you I don't want to say Montre can come with you first and everything. But when you mean Safre. Hello? Hello? Me ba cho do adom 106.3 can come with you first and everything. Part of me Dimbi Joseph Tete, I'm a free Akima Cross. Joseph, Yankoi. Yan you nim dieno. Papa, Ava Bajonia Minshramu. Begidi say and then you blame what to your papa. I made the Kakra American account and opening on any or kind. Say, or how by and so a new coin say, yes. As I say, over Quaco Bones and white green bay or say, we will be to assembly thereby or how need us all. If your how quite about so old bono, say out the empire, what is your young man? Me Giddy say, Obi Priest or how the Monol can't say no more, son. Now, you why you are working with Sudia, and they are now one out that. Sonny Betty, now how did that so? Ya me sham papa pa na kwan sham de mai. Ya so da se Elodin Shiraw na me kai atiefo se de tibia no kenkan me de bonum se wu fa futuo ane nimde no ne esa eche wachade ade piso achade pafu na de ko ebienum adikan na ebiso enam kwamu ba dwumade ba be cha achade wo so bo modian na famu nsam ni nyina fa to trim ebisa wa watumi ya no na chese no no enti kenkan me de nyum frim ka che obusafo nyina se achade pafu nam kwan so eba enti kosiniti. Hello. Hello. Obaima, what do Adom 106.3? Can come with you, your first and everything. I try from Belinda. The first castle. You, Obaima, why obey the young quay? Said ye, young body, autonomy.
Pacho, my question is say, so Obi Papa and Mammy, that's a person worry. That's an edin scene and name on one Shanoa. Or who quite say almost before Fujin one now. You any photos in a doctor be you and why? Pacho, you that. Yes, that's it. Dog, where you was uncle a few hona, Papa Nabusium hona, Obenyobi, so I have a friend po. Nasa onyefe ifrim fie du nwotwe ekọ na okugya no a eyeye yo yemfa obi hello me ba cho wadu Adom 106.3 your first and everything for by him pa cho me die no Mr. Sopin sound yeah no yankoi why you buy there pa cho se sia na me ti o program na me so me say atem bi tre ma adwen person bi sa na wo ka say so obi koyo ehho ade a se papa ne kwa anhwe na on fe papa na echibi na pa cho na scenario bi a e bi obema no wo ni oba ni nsen ye na obema oba ne e papa bi sa ho ase wo deny heaven and earth so wo nim oba na wo ba bi a na bi a papa na ato ne na ni bi na wa hwe na ama wa wie school na awaso aware na obeware such obema no you classify him say oye papa o akwala ko ne papa obi a wadi na heaven and earth say oni mo ba ne ho hwe na oba ne papa ngata na e ba ne wo yo no atudi na wa hwe na ma me pa cho tie me no e wo so obegi tisa yemo abofra no na abofra no ye ne ba na so okasa nya ne ba sunsun mu ne de honam no wase nya ne ba sunsun mu na ye ne ba enu nti se ye pe ne papa ne sunsun me de ata na chi a ye frɛ no se enton no a be ma na wo hwɛ no no de o hwɛ no kama ne nhira ne nsa bɛka ne mo enton no de ne papa nton no ye se wonya free abusua ne mu onko fie ye da se ye fa nipa mienu bi e betwa to hello bi obeba be bi sa kwala na se da na abusua ni bi anso anye follow up na oba ko ne anyi na okoware a e den na eno na extreme adwin ye tie ne ye wo sunsun ma de bi wo hɔ a ye frɛ no se enton abusua no maame de no ye frɛ no abusua na agya de no ye frɛ no enton eno na ye di hira ema nti ye pɛ sunsun mu nhira no ɔden onse papa bi wo hɔ a wotu kwan bɛhwɛ na ne manyina yare papa ne ba ya na mofra no ho atom sa papa no oni wo a ofa na tade a wota hye kora de hye abofra no pɛ na yare na teko sa de ni nti sa sunsun ma de na ye frɛ no enton nti no ebribia ye hia abusua ni nti na se ye ware a ye hye eche bibi te se matches ne man ketenkete bi se ne be ya ye de sa de ni be kɔ efie hɔ na ye hu se papa no abrante na ne ba na ware ye no munim ho bi eti mo bompa ye o mabusua no ma ye de bi be ka no se papa no ni moja ye fa do twa to ye na ni nkan enkonyem ansa me anya ho ade hello good evening. Ya medio me ba cho wadu Adom 106.3 Kenkan me media first and everything Papa ya ka se bank ma se man bed ni wara yo papa yo last week and I'm starting to program and I'm next to bathroom post na me say program papa bi say o na kini tam dia aduna sam dia me ma na me ja doctor so papa section them wey eh come here use for na omo wale no yeah o ko wale a bi ka ko show bana bu siom it's a nante na ba no ya wale a pressure ai di ko wale mtini ama yetimi enko oba ni fie kwa hwe oba ni fie de ya oba ni suba tie tie be dem asepa ni program ja be na me ya temi ni fie we mu ko fie a me ne me ma ko ni na me ko bo ama me le so tie na ko bo sham papa nyam nya na baba yes nyami enshira no kan ho papa no ti ho nyi obusa de ma ho dog papa ono wa bin wa mamre ni amani me da se yanko sabre ana wo bibia bebo ne tawatwi o man nka se me da wa ne se nimakun wonye den sese wa brabo sese won kwa wale foforo bio sese ansa na nimakun betima kwa wale foforo no onkogu hire wo unse one ensono wa de no oso makojaye makojaye wo ogwanu kwa wale awofo so mu no machi omu ni o machi nti oni o machi no ho na kogu hire no so ho no kwa wale omu kwa wale so awofo bia ni o machi nti o maja ne kwam nti o maja ye o made nti sane o chichira abo na wa no ja no nti se do mfa so wale no maja ye no yo nanso tie ni ye aware ja ye no enye kwa akwawo ansa na amamre kwa so ye beja aware no ye wo bere bia eni ya untimi nyai eni se obi a o tie mi bia nhye no so ebia na waware de hie bi na ntokwa ba na wo se mo kwa akojai me ka sei na onyembe se bosome ba akon bosome mienu so ati ase na me wo de ba mani mu Dr. Boamah na mo se yengu aware no a na magina mu ne yagu aware no na ekina ba bosome miensa echi na nyinsen no wo ho na sa nyinsen no wagu aware agu hira wie no ho na ade kwa akoma no eni nti aware yengu ne prako pesa busuani ohini bia pani bia ni ho a obeto
ansa na wode me say ana pani bia wode waware ye bekosi yenwu aware no wanhwe yi a betwam abusum nsi ansa na yetima gu ama wo de ntini say bia na nyinsa bi wo baabi na afam kura na ntimi mpie kakra no fe te say bona soja na nyinsa bia ni baabi anso se nyinsa bia ni baabi na munyina mate mo ho ase na busuafo na ehia ye no gi trinsa no e wo ho a na omo gitum e de a ebetimi agu no yahwe ni makoe wonye den se say ni mako se otimi fa mamere kwan aso gu sa aware no se de me chire pepepe a onto ne bo ase mompaye na onko ne papa ho de edi kan efi se eja no ya na ese eja no wo bosom eja ye sunsum na nya bosom eye sunsum ade na ye frɛ ne nton no eye sunsum nti ye kan nton we eja sunsum ode bo ne ma ne na busua ho ban entra bibi to ano o se ejai what is say ya kan oba katachie da se be ma katachie wonde kata na yirechi so what is ansa na oba be ma na be ma ye ben katachie so oba woni tini belma mo enti oba akoko ni wo yakese se den ya de kente na butu no tie nuanom ma no so unya sika se den na ukunu ni kapre kora na mesra fa buo ni die ma no edi be ma no nyankopɔ de ma no ye mfa sika nto ase na hantan no na hantan ti mesra se nipa ye nua ma no mre o mo ho ase na fe ma ba wa na aba no se ye kwa ware ya mesra ye nto ye bo ase ne ye misa na ema no nko ase mema no sunsun mu hunam unim ema na mema befa wo mu okay enti se oba be ma ba befa wo atete wona na ye goro bra no se oba ma ba befa oba wo oba no na wo ho kwan se wo miswa se wonim na se wo ye wadwen se onim baby bia mebo me papa amane na mebo hene a okrum amane na ya twen aso to oba wo sa hoden no eti oba kra na kwa ba bi wo ha ye mfa yensa nsom to so mpokuam wo so abeti wodin sa to sisi achi na wo mpa fa ne mampanifo ne yentwe na so na sa wogitum na ne koye de a wo ba no na ha no be ba da wo yemo ntofa se wo hwe omo etie nyina se na beka kire tiefo kakra meka kire tiefo ne se sabre yemfa enokre ene nyame asem emo yen bra na ikwa aware a yemisa sunsun fam ene honam fam na atimi aboye dog yebedo ase papa ene efa ebia na obi ehwe oche kwa pafutu Dr. Anane Boamah obi a Sankofa Herbal and Research Spiritual Center wonde da no fa number me number no ye 0243 510062 0243 510062 fa yare o how ana koko nso ana ya negu ni pa nim no enda na odi bedu mi ho na me yini nyina afri ho ma hoto so san ale tatahwe pa de wabin no de wo ye chinyigifo no ye nua ba ko bigina ha o meso hwe na da ye ba no na wabeka to no me de be example dog ye bedo wase papa Dr. Anane Boamah Sankofa Herbal and Research Spiritual Center yedawase nyankopon enhira papa no wonton kwanem me ka say tabia Herbal Mr. bibiduro kan ena wo fadwumedin edisi na so a yede ebre wo numbi na ho so ohontow sala so ena Top Mind Multimedia Institute Media School papa ba ko pe ya jatum e Ghana ha wono so no ena wono so bua madwumedin course wono so Ezoko Junction Connection eho ana wono so owo na me ka say wo mo a eboa ma adwumede no koso pa hwema bibia no shan akwade se ne wo shan wo na abo me de wo na abo aka ho zenze won de ezi okokora na afei obedumie kwaku adukumi nyame enhira mlante na entom kwandam no moma hodene omo yade no mo na ma nimde nyina abaso kama sala nso na Dominican Ponsanso that Top Mind anono so nyame enhira no na afei Dr. Boamah me so me di dwumede nanim de monitua na me ka wo se nyankopon eya adomu a memede ya no Emmanuel siama True Faith International miamasafo ye bia no tintintintintin ewo nya market ntibomodian nwusra ne adom na ona be hu se honkonkunu ya dwuma papa nyame nipa nyame enhira no mutimu nyina mra nya market ye de nchia de ma se Jeff Adabraka Jeff se nyame enhira papa na bibia nkoso ewrade akoa bosheba nana Osei Bonsu enem di dwumede ne me ka se kwasede bia ye de Kenkan dwumede ebebrew ujejireje